Yeah. Right. One was our boy, your friend, what am I? Now, one in some one would ya, and then Russell will be framing, and what just our boy. On some maybe. I saw Koya Kufu the interview. And ye. A while boy should have created CB and Marco Germany, and President Amami Kwan mention as a big man be our no a presidential protocol, say a time when you are, say. No be a video be yet to say the MPP for when we are conforming on the man in a machine. One before on Pomasem. At women, Ninsum of Coca Fast and Fui, and young one, some of a kind of backdoor be. Oh, now, Oko Jamaica on my way. Your friend Binny man, maybe I'm in Cheradia. I'm in Cheradia. Tia some what it ya. You want your proper fit? Call me. You want to get your kit? Call me. Eti, where your friend Binny man. And now what on Cradia might say, Moon can't chess out what am I and say, Mimi ya Santini, Moon can't me ya Santini, Moon can't wanted and was it. Tia say. Did it mean it before that, or you just made it mean that? No, it's mean that. Before that. Before that. That's slang. I'm Ashanti. I'm Ashanti. Somebody don't shoot me. I'm Ashanti. You can go to Ghana and ask them what Zagazal mean, and they tell you. Gotcha. Yeah. I'm the goddamn sugar. Right. Yeah. So if I say Zagazal, I mean, the bitch shake your ass. What you talking about? Right. Eti, Binny man, the dancehall king, the superstar, the Jamaican superstar. And one was one country almost say, one way a Santini was one I am a Santini. On say, yeah, Casa Branty, the intentions no your bad. Eti binima so to be the bread more than Maya say, won't tie na soon won't tie. Now one no Jamaica phone, one way a Santini. Iti sad division strategy now best way. Onya ni anchechere Ghana, near Yankuanim. Onya sad diabolic intentions no. Sa mre bi woyen woni na na mi ko interview Akufuado wadama yawo mi ko interview Akufuado e na anya yie na no chese ono ko pen content anya yie ntino ene no ate se de Akufuado e ni protocol ni pa boni bi ama eti bi ni ma se mon kantre wadama ya se onya ne diabolic no na wono ye santi Jamaica wono te wo ye santini ai o de tie mi ento aso. Did it mean it before that, or you just made it mean that? No, it's mean that. Before that. Before that. That's slang. I'm Ashanti. I'm Ashanti. Somebody don't shoot me. I'm Ashanti. You can go to Ghana and ask them what Zagazal mean, and they tell you. Gotcha. Yeah. I'm the goddamn sugar. Right. Yeah. So if I say Zagazal, I mean, the bitch shake your ass. What you talking about? That's right. Was in Zambia or Kakrano. Nenum no so about Zagaza, or some Monko Ghana, Moko Metias, and Paso Kokumasia, or more Megasegin now, and in a Santi dead language. I Biddy Manono, only when you are acquiring a boss. I know. You want your proper fit? Call me. You want to get your kit? Call me. You want your cheese? Call me. That's right. So that was Binny Man. Eti was say, oh no, Santini. Eti Yenu Anoa, or Ghana, no, I was say. One on ebe write history from mon country no wanted one say what the Maya sa one so na onya concert no na M1 no Jamaica for the so omo behave a o call no omo character na me interview I say omo behave et say wo omo behave sa so omo behave to say the wo dwe no na da bia ma shira kofa asem na Ghana no da bia mo pe nipa ntiti mo yeso am se mo pe nkabo mu da bia mu peni pantiti mu so mu se o ye pe nkabo mu o pe de nkabo mu e de nkabo mu na wo pe da bia mu pose e na Ghana o ye pe nkabo mu e ne ye pe unity enso da bia mu ko ka asante da bia mu ko ka asante every time mu ko ka asante ho asem se be ya da bia yo beba iso ya na wo ma sheda o se de yo wo da beba ma me come sister bi wo na wale chame kakra fa you sister comfort wala sister comfort net say Baje betima kasa kakra okay I was afo meni nua ba your friend Comfy Love sister comfort evangelist meni ni bedin komo e wa ha sei
Sister Comfort, madam, I'm walking about the reason show. So. Okay. Hello. Auntie Comfort. Aye, Matthias Yepa. Now what to say? Bokopa. Many Matthias was Obias watch yao. Na. Me know come on in here, the kind. And now no abrantia to be a friend or Damaya one highway into Swan. O company Sembiama, a Samana Sparky Grammar. Just a minute, Casacra, Yako Jamaica couldn't come on one cranny, would send you pane ye or some passe or money and it's a say, we as in the Pebble baby I 1 year. Emma, Nipan friend of Cratch as a woman crom, or would be with our Santis, son or catch them. In fact, Binny Man, the superstar crow Jamaica, see, I made me born a one so say, or no Yasantini, Amayana Shanti, Binny Man, the big musician of Jamaica. Mammy, Sasami Abrantia, who say, a dear Trimupontina, why are no person who fast answer when you be Bassas is Adi? I was and you must say, when you have one internet and technology, I am very accessible. Ediama and the Yumina, my shooting near Cosm. That means say, I do on my check. So, a pop and then if be a ball. So, one person almost has anti mine, open just anti black. And in the Uko European countries, especially in Nika, I did be a Black Friday, Black Day, one Black Sardine Day, San Ofero. And it's already a Santiness as a black sheep. Don't print the baby on the Cobia. Where should I say? They're not coffee on oil. What the Maya on what was. Are you? And see what the Maya passa something. The near man in the air be preacher say, son said, me here no bravo call. Sulinano. Then some cabby I know what he can't come. I better know on the mamma Casano. Yeah. I'm a case. A brandy. Say Casa Asantino, and I want to see a man said the beer was shed a pushing crop for say. Begia say the infantis and other way round. One more I will be a see my man, you know. You want me to survey Asantis for. And you want to over conclude with that history. It was Ola to pass or no generation. Toman and the catcher or no, so catcher or my into winning me power me. Now, what the Maya Kuragenda be only God knows, say African countries are who do our queen, only God know as some of Capasaton. There was a as Antina, and say, and there I say, who talk near responding. No correct sanity. No correct. Na yenhwe for me folk kakra na yenhwe bedin sam kakra nhwe someone no work kan sabe wo mo munim ne bi o meti ne mom nimpa ni se ba bi asante free a ye beduru ba bi ye duru ne di wono kan ye no asante no ba mu da ba yi for me fam kakra na entie wo so kakra yo me da se pa se ne de bi ya ka wo dwumedi so wey asante madi anase akama no men kase asante manko be kakaman akama no ye free ba bi e na efa ho ilak no Mesopotamia. Mesopotamia home. Mesopotamia. Na no msha wono abrabose. Na Mesopotamia na ka hu se. Ebrebi a twemu no na ekuru ya efe no. Babylon no na ben ho. Eba he ho no nyina migration na shase efiri sa Babylonian. Sa ebenya the Talmud Empire. Sa the Basie. Enti ye betina Mesopotamia ono na na wotina wo che confirm say ni peko bi from Alps ono so share wo no mankasa edwedi ase ana say wo no share wo no tu share so enti ono so na ono share sa slave na na say impossible of ono beliefs on belief system on culture no say we on better on machine omo de bae na nanom ho na sabra ne na nanom so onyankopon de ne mana nsema mo no so mo sum nyankofo bi anka onyankopon ti asefo
nti ma ɔno yɛ ɔno adwe sɛ ɔno bɛhyɛ mentor sɛ kuma no ɔno kunku ɔmo kyekye wɔn ɛde wɔso mo ɛma wɔn force nti tia na nanom bi ba ya akɔ ɔmbɛkɔ bibi kɔ kush ebi kɔ kemet ebi kɔ sudan ebi sa ba wɔn manima tatna a whole of places ɛwɔ that enclave no ɛba wɔn manima be join various empire ebi be join Ghana empire wɔn man kasa bi ɛba Sudan empire ebi ɛkɔ Mali ɛne adadea ne binom ɛde ba akɔ ebi fa Bondugu ebi fa baby efra honom Burkina Faso area ho kasa say Wagadugu yana nan bi ɛkɔ fa honom nyina na ɔmode ekopi adanse ɛne ti si ahwɛ sɛne yɛsetena ne yamento ne sitie no a yɛ nkrofobia yɛsi ahene eti enu yɛ wɔnte ase nim de wa hensie ho sase busieko no yɛne wɔn mo ane yɛde wɔn si hene wɔn mo ane yɛde wɔn yɛ kɔmfo ɛne wɔn mo so a ɔno yɛ adefoforo sase saa na ka busieko na ti yɛ wɔ ahemfo busieko yɛ wɔ tuhwɛ saa yɛkɔ no a yudafo no no ɔmo yɛ ayokofo no yuda abusieko ne ahemfo tina ayokofo ahemie no yɛ ɛda soronko na asa na ekuro bia betimi akyekyere kingdom ama yɛyie agye sɛ wo make sure how a wo bɛya kroma wantimi anya kroma wontimi nche akokɔ eti ebe ala kyekyere adanse kingdom no yɛde nipa na kyekyere yɛ na saa bre no mu nyina na yɛwɔ ade bi efe no sub-Saharan slave trade na wɔ hɔ after say Arab invasion na say Arab slave trade na ba yɛ yɛsa bɛ yanka sɛ bɛ baby a enabroni dia beto sub-Saharan slave trade na before na ɛhyɛ nkwatodwuma se na yɛ nkwatodwuma ne yɛfɔ wɔn nkɔ baby a yɛde wɔn build your kingdoms ɛne ma hɔ ɛne nti ɛsa sɛ wɔhene bi anya nipa wɔde bɛkyehyɛ na hene nti yɛ kanfo ne mu yɛ ba yɛ kanfo menkɔ abibiman bebre yɛ ba yɛ kanfo ne mu no adanse yɛ ba yɛ no yɛde kingdom no bɛgyina de nipa ɛna kyehyɛ kingdom nti yɛtɔwa yɛde wo bɛka kingdom no ho sɛne yɛbɛyɛ a yɛde bɛ build the kingdom the capacity of human resources ebi nso so yɛbɛyɛ yɛ migration manto no free adanse no yɛbɛhu no sɛ another kingdom ɛso emerge yɛ the kingdom ɛwɔ within that santi mu a the kingdom led by Nanabu Apuisi almost so ɛtɔ nkoa ne bi bɛ ɛyɛ within sɛ yɛtɔ na yɛde ayɛ dɔm ebi bɛyɛ nkoa a yɛde wɔn bɛ so nkonya yɛde wɔn bɛyɛ wo yɛde wɔn bɛkɔ saa na ɛteɛ sɛ saa bere no na yɛde nkoa pa na kwakon na emum adehye no de to bi ɛbɔ ho ban sɛ ne ɛbɛyɛ adehye na hyɛ ti na ahenie bi atɔ nkoa ti dan kyerade no so ɛna sɛ na ɔno yɛ nhyeso abra na bɔ pɔsɛ mu yɛ na kɔba na etim jakade bre so no na sɛ so akɔfo ho bi na mɛtena so bi so na bɛtena so ɛna tim jakade ɛna ebetim bɛtena asase go asase kɔfo ɔde ne migration ɛpɛ ba bi fa adanse mɛm hɔ na ɛno no mu na dankyira no so ahenie no ɛnam sɛ na nhyeso ne ɛna fa nipa bebra nipa wɔ ha bɛmi nipa empimdu bɛmi nipa sei tɛ kɔyɛ sɛ one also on the middle of the southern enclave no sɛ wɔn ɛbɛpɛ wɔn fa ahodi ɛno ɛnema nkro ntoonum akyire bɛyɛ nsia ɛbɛyɛ sɛ wɔsanti ya na saa bere kwa ma hena fɛ na setu from 1680 ɔyɛ the leader of this group and will be conform ɔkye ɛyɛ the spiritual because na catch yourself aka na henie no yɛwɔ ahensie abuhyeku yɛwɔ akonfo abuhyeku aseniefo they were appointed to be and perform akonfo yaseni abuhye ne mu no twetete ɔno na sa powers be kura wo and it obukonfo ebeka anɔkye ho ne nkura aka ebeka anɔkye ho ama ɔno so abuild another emerge kingdom of Santifo now Santifo no a kingdom no much interested very different from other kingdoms na arises no over Santifo no mo kingdom emerge ye no ɔno ensure a whole lot of security wom say eba say ye protect enipa enkwato no ekwa ebefa so ebe expand ye kingdom no ekwa ebefa so a ye be build other capacity say to draw enipa we nti abobobo nipa tototo baby bia ebetimi de abuild and expand the kingdom no so
na osantifo no kingdom na abra no conquer denche wie no ansa no mbekọ denchira no kwaman sabra no won ko 1694 no no ko sinteso chemsikafo won conquer chemsikafo omo nku omo you see but won do won ka wo ho okay ana wo man fa ni powerful bi ensi won so here so won man kasa ana wo do wo so mo nti wo de chemsikafo no ka na emom esa se no wo ye stop wonti no omo yese omo be kradwafo wasokware mampona ne desi the notion on called Denchira tokwa no baby efe yase Denchira fo a dia chire din tin tim de kare chi be ko yanyina no abran tim de kare tane chi e twa hini si antokwa na wi sana na enti tin tokwa no eno na Roma fo no omo adopt your style okay se omo kwa ko na leader na commander ni church ya antokwa no na ntokwa na ba na wi ye ai ya ni omo wi ni ti e twenti de kare ti no Denchira fo be bre dwane but on ti wo ma se captives no won ma anfo ma nyankwa omo do wo ya de asante do wo nyina be ka asante ho wo mo be ka asante ho and it from then to 701 up to 717 no o say to every ho kokware bai kokware best pande Osanti etoratu ni pakese ono be expanding the kesepa wo just opoku ari odi kan na betre esantifo no betre mu ono no betre mu ono be mu fo kura wanku bia awumufo do be ka asante ho wasafo be ka asante ho wo anya obi hwe ya nton obi a ye do mo ka ye ho so enzemanu mu ni adade nyina ye do mo ka ye ho enti osantifo no the style of monarchy no was totally different okay you know here ye odom no pedom o de bechichi na asante man so one perspective to expand the kingdom and you say onu mo ni abrofo be djuma enti they never linked in abrofo until 1800 1700 was set to one like with abrofo opoku ware one like with abrofo kodom ebreso come okay eti yane maame comfy love and your TikTok ba bia madam is a unim no first time na wutie no a sa ye maame sabia mu mpanin sempa ya wawedere egu ni tirimu de wo me no ana wonim fa asante ho akanfo wo nsam de wo betimi ama bi badi ene no we no freestyle no de maye no aha eja obatan but enso still oni be show nti de wonim no wa obetimi ado questions so ato comment section na bibini amabisa no bibi kakra na yabisa no ansa na aye am say obesa sisia nti mami confila wo de fam na asantefo se de yenchi no yasitie no na wahunu na obi ka wo watime yi na no nti we confila no wono wo ye evangelist de kasa ndi wono mukasa pa wo preach asante ache na asante hu so nsam de opedodo no a de wayira obisa no obeka akire wo ene no din reference ene ye penso ya asanto ano no wono ne kun wo na adwene mu ena afi abakosem mu se ye ka asante asem wo nimpa okay what am say asabant ye nto aso aha anti ye nto aso no so eti o so asante onu kan invasion so no onu invade no mo be invade wa another atim so wo hye ni paso wo ya wo reinforce ya o mu no wo hye ni paso Umu no yo bia no yo oye ahodenfo yi ana osayo kofo no wonuru emu no eye niema hodo bebre o tonkoa eton eto ba fa santuma bra abra no no kokon no no kokon no be si akire ebe fa ma ne memma pemfo ne nkoda no mu sese agudie nyina ka so ede koi eno ana kofa emu no ono kro no mu chi emu no enye bibinti a ka ekum bi emem na so wasafo ne awinfo asabre no awinfo no mu capture wonu nyina o mo nku bia no mu nyina ya asantefo wonu poni mo mabakosem so mo ya asantefo o mu nku bi enim embaye mo okay na kwafo no so e obi simi misa se kwafo nyina ya asantefo ana kwafo de asante typical asante enye ntokwa ne de capture
kwafo oboya abretufo nana amakuhia nana no kwafo no ye abretufo nana amakuhia nana ne kwafo no nana amakuhia nana no wono na wono mo ofada na bafo ntiedu ena bra ono mame ono che adanse ahensa no na ntiedu ne edo wono share ono magresia se no mo nanti ya bepi ene omo nanti kakra sa no bepi bebi efre ho no mampon no omo tena aboase ne tada ena on bepi ho on ma bi ena ebrebi akrofo so ntokwanti na mani ampo bi enimu ena onu bi koka bebi efre ho no mampon kwawu no enti abetififo no obofo no ne bebre no afre ho ade won krofo bi won so ufra mokom omo ya senefo asenie omo so so efia kumasi amokom ebi obo ebi o ekwawu ekro ni bi so enenti kwawfo nyira typical asantifo anya ntokwa na emum omo de tokwa bi na re omo ko ho na bere bibi bai ena omo ya say baby aba betre de o aba so be bi a we ba bi because na home people no yin people we e be bu boss ti sa kanen kwawfo no omo ko ana omo ate people no achi o ba na emura ne emne boto so ono abretufo baby o betre bi ya buom na yewe mami na edi no mo kan echem anasa achem anasa no sa di na se no mo so ye henfo a achem ana echem fo so ya santefo eni achem fo ne mo kase abuakwafo achem no gira ho mi no ya wo yetim divide ezanze ya onkrofo bi ormo ye meme wo fanom ya ono sibiya so efri adanse ayase adanse ayase yebu bi tra bojis emu bi betra danse bojisa mo ene ye yeso mento no na na bo aponsem na na nkrado bedi yedim ene yeso ko ye kotena nkyira kakra ye tra nkyira no na ye besen kotena ba bi di twifo ne ye tra ba bi ye fre ho no bi kwai dunkwa ofin ansa na ye besen akotra ba bi ye fre no ntenkyira ene ye mu bi sasa wo machi e besen kotena ba bi ye fre ho no adanse okay ena baby na efra ho ma santi achima agogo na santi achima agogo no me wo fa efra no na fepo manso ye ne wo ya atim kotokofi ne no ono mu na enkomu do no kotena ho na ebere bi ba ya chechira santi e kosa no nko e kosa wo so wonko e san said that bibi asema ba tim jakarinti enti se tu wo kura no enam kotokufo nsa no na nya timfo do ku wo no kotokufo no nko ana kotokufo ezanza ya revenge okay omo de revenge wono mo enua ntim dekare enti obi kasa timfo ne kum se tu anya ne no tese so mo kirem ye omo chese ntechem omo hye ntechem to chapran eno mbu ne tu eno top plan edi no si edi na se se enya achem ne mo ye de chem wo chem do omo kwatena ho no eno omo ye se aha e ba betre bi ye beche ebibiem okay so na mo ye onkrofo bi afro mo chifo woche na woche no enwo ye lupat abo ya pataku ya osibonua ya ono mo ko ho no na sa mo no ho ho and they fought them so enti ono mo so free maybe e fro wa adanse okobianti ene akrofo ene ono so na aba akonya ne beto na ye bo ayese mfama ene no so ama ntokasa asani atama ne muntie no a sade tie no a ene ono so obu onu ketim to onu om ketim na ono kojuju nko bebire so ne ye che akromu ne besiasi ene bi fa efe ne sei fe obi so akofin so ene bi bese ko bebi efe ho no achemabu akwa enti abo kuntukunku ene nana dokuwa omo no masofo no kopi bebi efe ho bo akwa enti fe so bo akwa ene besiase omo ye niafo ejo so manson kwanta atabubu omo nyina yo fasefo enti bantu no ene de wonum ehye ase eti mesramo mami me bawo
it is a the okay the entire was see from or che what is or che hina no so warrior say anytime be of amwati for the penny baby abon say was a boy die et aye na no wa kunkum nanim ai entiba me na is no watch jata ni ntina chance or no chance oye ochi hine watch ochi so say wa ko de won so kudi e different between watch and leopard king and you achimo so ye chim we are dividing it tibacho muntie ni ye pa obi out in baby e wachim kotoku oya gurani ono so free adanse sa ya ebi aye hwe aya say tra odisa wo ani adade enyina ye free adanse ho so ho sa na tie enti enyina ye free adanse ho danse kingdom no eskata ye ne ahini meje ye ne adade abusua mu akonwa mempre na ma mantu no ehase obia tu no kwan ma bebre na kwachichi nkuru esa so ko ha no wa kwan no wo bone sese wo kane so ko ha anyo kwan akọ we gina ho na we ho ta pomu ho no aye nuanom asantfo na spread wo na ye obi busa me we dwabense wa eye de asemo a dwabense wa asem ne de ntokwa na mentimi nka sa asem no kre but omo makopie nu dwabene ye omo ya asantfo nya sa omo yina asantfo onu 1885 ya nje kwara okay onu so ntokwa sa nam mentimi ho ase isan se sikeja ko ya bra na sa kotu yako ntokwa ya na se wo koyi na emu agude ni emu bibi koka ho ma won kopin sutane antoa ani sin sutane antoa kwaji ekoko kwaji bai na eho no na ewo se akrade e won konya ka ho no omde ko ena ayekofo de se unim so omde basika kwa fa di won sere yemfoma de won mo fama ene ne ma dwaben ene kwa mai dwaben ni asante mai koye te kona dwabeni asante makon ye no ene bi patena ho because no mo pursue o mo anti ebi ekwatena sa baby o mo to mo kom ko ta asase no mo ta asase ni free bo afo ni bi ho ebi ene mo ye o mo a mo te se sa akuapem ni e o mo to ton asase ni fro mo no mo tena ho nti o mo na asante fo enye obia na ntopa asante na ne etwa ho ko ese na edi na je di no wo nsunsanso esa ni ntini na se wo nsunsanso onya sa na tie etwa ho ko asokore hini se wo nwane ankoche bi akipo sa na tie nti ono so odwane no sakochichiri kuro no mabo friends keep kus na brema se sa ono so ntokosi wonu musa ene binum kodi brema se kuma ana mo kwachichi kuro to ko enne kepa central road brema se kuma na wo mo anua na wo brema ye kuma se ya no brema for omo ye brema efo omo ye pure brema for wow na mami we de ayi mami hwe ase yentwa so ne hwe poko odi ka peso no na wo tere ni hiem no sa brekum ho sampa ho no edi nkra na ye de ho so ye de anza me kasi asante fo so bi kasi asante eye nkwatofo a oni masante asante de dom ne wo ho na cheche ne ban so e gara ba kra no bra gara ba be fa asante se wo ye Wagadugu the warrior leader se saba na French fo ko na izo mu na obudu om so timi o ba be catch asante se o timi ne French fo no ko na age me fa hodia agreement on se me bra won ko apem boshimi bia asibia en ko apem no do bra wo no nyina ana mu okro mpese mu okro ne din do mu wo hene ti asante de sa wo hwe opoku aibreso a na opoku aibreso na ekura ye fe no breku no na ye wo ho e ba hey ye ba ne se abra oboko fi eye Germany na German no eni ba bia omutim ka se German no ubuntu ko dabi German ebe ewo ebi efra ho no sintreso na sintreso ana bra kofi se tutu
ebe to share chems ke for na bra obi e wo ba ye no Aha. e no mu dwane ti on mu dwane ye no say to mu invade situation no mu bisa ma ne nkra say one mo so mo me ma no fi ono mo no so mu nyina dwane agama ya man ti e won ye de to no ni say on mo mu dwane ja won man ho jama afo eni ti abra won ko chinchina ko mu nyina ne adade a mo fa obo fefa e betna e ko chinchin betna sinta so mu bi o mu besin ko e dwane besin ko yi baby e fra ho wa Aha. onu bi e ko mu sra be mo tena wa mu no onu ko tena e ansa no onu stretch na sabere mu na enkrofo bi ti se kodongo fo gebini fo sampai na fana fo ena knonfo onu nyina na o mutete wadada ebi tira ho no mu ebi tira ho 1400 1450 na sabere no unse komfo no mi skills for o mu enkrofo bi a woni ma o betu ahye wo sese eto mu ko tu hye san krofo no so no mkonka wo mu no mu do ho chichire Jama State na Jumedia no mu di wo Jama State wo e de ma opoku are ni biri wo no so abro bo kofi no te nko aton ti Jama State wo no e bi e fra ho sampa no di ho ye capital town of the Jama State na assassin sika wo so ti o mu de sika ya o mu de ho beto sika kosu na ali ano o mu ye ne se on mo bi da o mu ton kwa wo Okay. chi awo o mu chi gibini na fana fo no ni adade no sabre na Jama State no e sophisticated pa o mu military no na o mu sophisticated Ano she. ai na military ni Jama no na e sophisticated enti na ensem hu na Jama obo ko fina wodi enti e ba sa no wasa ko ya de bi kura na ko trigger opoku ware oba okoye agudi akonya ana aya santia mamre mu so etia mra sa dia ye the spiritual born of asante no obi be so be no photocopy o baby eti ya den gra ko impression so wo so obe ma ela ndumedi ya no odi ne so na opoku ware no wache dada ana mu ko yimbedi no esan se no mo to ankoa no firi ho a no mo de ko sarga I'm coming. Give me some few minutes. Bye. On what time no mo de ko sarga. Enti saa na ne nkodwuma no na tie e wo. Ti ibedi ne gu Jama State. Ene nkodwuma no jaye. Asante fo man nkodwuma no jaye wo Jama State. Asante fo na poku are person mu nkra no man ko ato no mo ye no wo se no ho. Ti abrofo no won mo ye ne sarga. Afi no mo ye market no sarga. O mo ye safi di. Won mo ne Southern English no endika. Enti ememu wa meje ko ro nim kakra no. Abra na o say be bonus 1800 no. Eno ne be severe. E be severe so almost say liberty because of say almost sari abrofo no. Jama fo no e ko link abrofo because of say nkodwede no mu obudi enti. Abrofo sa bo mo liberty Jama State no. Which was more powerful than Obuko Filie no. A bear powerful, the crowd is more powerful because the crowd was spiritually edified. He was very powerful. And the crowd was powerful. And the crowd forget the crowd. And it's in a very hard so document in crowd. It's in the patron a course one cassa, a word in crab reso. Jama State, no, you pack a woman here, but don't woman here, do one for. Enti obi se ya mfo edo saliga hona ye be hwehwe o ye be hyew de se ye de mototo a te se de so ade obi bo so se de so wo nsa hu se o we na me pe as a fish anasa body ye so mu se wo be ma we oba me pe ne ato saliga na no mo ye sa ade wow ye do mo ko saliga na ne ye do mo ko ansa na se masa no every week bia no anasa na watching the chat will be obeba be takwa ejina no poor countries ni bebre be to mpa say na British na dominate the market nti omu fi say na British for nko ana ni ko da bi Danish for na bi ka ho na won mo do bet na British na oye influence on the ono na sabre no ye ka say gokos ni dika
Tisa enclave na one mo na dominate Gold Coast area. But now so many European people were under the British are on so in Kwato Jana. Almost did gas adwane bia. And the co mukrum. Tisaraga hono. Si ado fija ma ero ko saraga ntu hwe. Wo firi hono mo a, wo paia na wo si tachiman. Wure mo na wo kusi nofo. Sara no mo ye no. Ana eno so ema osasi be bonsu. Osa kwaye agudi adwesa. No osasi be bonsu. Ani bere se. Na wo pa wo fo bo ko finsem hu no wodi wo so bedi nsem. Mo sare a mo tonkwa. Eti ono so ono musa ne ntokwa na na ja medin kratokwa na eden enye ntano akomu tibe titano ne mata ta akojo na ta ifense ta kwasi ene boye omo okire na no otufo setu sa ta no kura no ibenya ye no sa abra ye ko nyamna wawo no ewie etwi abodom ba hema wo ba panyi ba ko isa twi abodom ne tano boase onu mu nyina ye busua ba ko mu ye kokko firi fo mu ye duana fo o mu ne tachi ma busua timi diara me tia so timi se twi abodom na ati abodom ne tano ye dia na hwa na ye dia no enti nkrofo e fa wo mu no mu no ade ko abero anu ka na tano bo wase na bo no wase ne ko yigu ye menhia na so eza se wonu mu di tano ni nti tano e ka santimem ai sana 34 omo fa de ni ye e fa ye ni ye o ya ko nzema no mu ni adade nyina nzema fo ye nkofo bi ara mu de sipa edan si omo ya architect okay eti asante fo hu se omo ne nzema no ababe alliance no because of kantofo entokwa bi babeto omo ne nzema na nko okay so omo fa nzema ne ka omo ho so ho e ka che se fi ne ko mu ye enwia so ye enwia ya nkoda nti ono mu ye sa efene say bo sha ne to ho senzema ni asantini enkanzema ni moja nzema ni kasantini su moja so ngo ano na no won madwuma omo ye no mu nim ye nti omo do wono ba no mbesisi adan ni adade ana ye ne zema ehere wo ho do won zema here wo grenchen zema so agrekin zema wo mo ana chese yabo yewura bo kuruma wo eti Asante monarchy no and Asante empire no the style of leadership and the style of expansion was unique on time kwa bet oboa ekuje nkrofo owi ana odo aka no na mama ho offense no ma ware no ma ware bia be ka ho na se ni ye mu ane sa aya de hye pia sabe no a yako dinkra to ka edikan no na netia sokorefo no onum so ayekofo apapa no wonu ayekofo maame onwo nana no wonu see almost they have skills when it come to and tokwasem ni adade ay utimi asokoleni ti sabe netia division asokoro na ye military leader ho ti na netia ene ni nua manum ne no ofase amankradi e wonu ni adade ana ye do wonu kogu sabe na evangel na wana na santifo ye omu training ni training ho but omu timi twantro se na nkrofo what so no esa sabe ni mu nyina no na ye ni asase bi ahye so se haye ebro region na bi ni ho eriti wonu ko go ho no wonu firi okotena apepiase eno wonu kokon to kokonka jamai wo mu de ekonka etoko dimu opoku ade no mu na ekonka jamai ye fese ye obodi abokufi eti second one eno wonu musoma fene say sabre na jama fo no tatai asokore fo de fen domtin asokore fo asokore domtin fo o mu de nkra koma bantima hen se on kan cha satima se jama fo no be ye wonu dom to no musoma nkrofo mbra sabre na bantima yero na won fa asem no serious kakra isa bibi e course nti na de e course o to so mienu na ma brekum bufuye because abre confront kon brekum asware fo no kun ya ntimi kofa atwene a batatwene a na ye gudie de bre won mura ti omuro tumfo ne je ma wo hye won mu nyam ma wonum kiniye ene twene ya na efe pa ya se da nwene ene ne ma pa de wode ma won
na sa so ono mu nyina ewo Bantama division on na ya army commander ene nana adanta hino no mu ne onu nyina twafo onu nyina ye defense for name ministry omu aye enkosi de so ana wasesa no asesa ne didi aye tantanta atete akoma asokore for adom team bulukufo asokore bulukufo ene ye wormo ye ntini yakoya asanto awo won man ko bi wie nti abra almost apemwa ti jama fo be yo mudo Bantama nya fa military defense anko to me tuhwe won so efa won mikrofo bebre no mudo mi ko Bontuku. Ai. Omudo mu ko Bontuku. Na meba wo mo ana yenuanom so wo mo Burkina yesi bawule no eno de abawu afo de ya. Bebawu fo no. Aha. Bebawu fo no onu mu nyina ye nkrofo bia mo ye adakofo. Ne ka adakọ no wonne owiko no difference bi enim. Ti adakọ ni na bakwasem. Abakwasem nyina ya yoko abakwasem. Yoko ni abakwasem nyina adakọ abakwasem because mu nyina ye nuanom ba. Mo ye ba akwadakọ yoko. Eti wo wo Cote d'Ivoire ho no amu nyina ya asantefo ya yokofo. Asantefo omu nkrofo no kwose nsuta no. Nsuta. Abra konware beda ho no. Na me se aduna na agimai so ya wo ye na pokwenua ebema na wo se ka odi ade na pede ba ho mempere ti ba sa no ema eniema bi ko so to obo de yawe na pokwenua ni efa ni nua bema no ne nua ma no na sefo to ono mo akoya kwatata be kakra efri ensuta etna ba bia hodo kakra kopie ebi efe no bawole umju na nsi ho umutwa na nsi no yekese nesa na dey also the sacrifice ye ne ba to the ba sacrifice ye no ene na be ye umde se bebawu bawole ti bawole no ye mebawu na ya ai to mi ya asantefo na etowa embassy ye be ma na ma wo ni bibli na etu manto na eno akra na mi refi na se kamde ya mami manso kwanta hima wo ka French ti se bibi na wo so ono kra mre bi yewura ma ne koye ekọ ho wo so duru ho ani o mani age a ne sa okọ sra wo ma ifo enuanom e wo ho no ne no ne wo so mani age a ne sa so mahu a mo so mo de no wie eti enuana na obusa bawule fo na ase no wo mo nyina ya asantefo mami mensa obrebebre no nanu mpanin nsem a ya wo de boaboa yenuano ne nkoda ne nkirima nyina na ne yenuano bi ba ha se no mbo afupa se o mate se mrante be yenuamo ho sem de a kire wo etika yemfro ne yempa wo chew na yenso okotudwe na dwumadi a wodie no asantema ne eda wase ne ne je ho na yenka nche se yesre wada jampani se wo de ba sabi wo na gu na so ahoro ntwantwene nti menya yemu na nti de obi ye kanti mi gina de tiefo nyina na em se na no mo de beto manim se 1% asem we no be se menem mo pese mo tie ye ma me nka wo hase na ye hunu se ne wura hu no mo gina wachi nti ba me wadama se de ye ka no ye besere wa de o eni amon se bia unua bia ya kire obia na se santini bia ye so woti ba bi so free hin ye besere se fa che won why ade sile teche ba kwa se nyasem na ayi ye bia obi wa wo santini na wonim se de bi kura bia kotoko hene asem bia ye ka na asem bua ye nka ntra asem bia ye mboni di nka sa asem no ba bia ba asima ba mi no betuma atuyefo ensem a ye ka wo kotoko di mu ne de ye nka woni di obetuma atuyefo afa ho ana yo awuru se amamne ne amane de otutu no ase a ayese wakobudwo na wokuru hene na be bo na wo na in fact say enena ne ma asesa ne ma asesa so chese wose e bo ni pa mo no se no ya ka da wose e bo ho ba yewura Imperial Supreme Royal Majesty tumfo se tunyam kese abibi okotoko hene etia wo bia etia wo nyaado etia wo konto onana mo se ne etia ana minim sase ne tibia mi wura ohoye asante maso so da wase now
Na adeɛ ne sɛ awo sɛ kɔtɔkɔhene sɛ adom bi dom wɔn a wɔnyɛ ne dom na wɔtumi koraa kɔ ne nkyɛn na wɔne ne di anobaaba nkɔmɔ a sɛ bienu nkɔmɔ a yɛmfa ama bedwo na yɛmpo yɛde ba bedwo mu wɔ bɛ yɛde bɛyɛ futu anaa yɛde bɛyɛ kasa kyerɛ no yɛwɔkɔ yɛfa so ka no yɛwura kasa ɔnkasa nkyɛ asantema mpo dalet bɔde fa kyea me so ɛnti baabi a yɛgyina biara a yɛbɔ yɛwura anasɛ bere mpo asantema ahyia ne yɛwura te hɔ a wɔhu wɔn mu nso hunu no ɔkasa asantema ateɛ no wontimi nye yɛwura no dalet the fight yɛwura kyea me so na no ɛde fa yɛwura kyea me so to kasa a ɔsi yɛwura kyea me kama yɛnsi ma ne nsi yɛwura sɛ ɛno deɛ sa sɛ yɛbɛdwa se a yɛwura te simpi so ɔte brɛwe ne kra wɔ ɛso nti no wode si kyea me so no aka sɛ ɛnto yɛwura sa na ɛwɔ sɛ yɛwura ni hɔ a ɛsiane sɛ ɔntimi nyi no ano sɛ yɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔntimi nya nti yɛmu ne din nti woba asantema mu hɔ a yɛwura ntotoa asantema yɛ one of the most unique kingdom a wohwɛ sɛne ahene city a ɛba politics a ɔmo adopte asanteman nneɛma a wɔn yɛ judicially adopte asanteman wɔyɛ asesena no a obiara wɔ n'adwuma a wɔyɛ yɛwɔ saa na ahene sɛ sikasɛm na wo sɛ obi ebu kwase sikasɛm ho na ɛwɔ sɛ ɔkɔ saa na ahene sɛ ɔkɔ saa na ahene hɔ sɛ obi na wo sɛ wɔka nsɛm ho no anaa wɔfra sante ako a ɛwɔ sɛ ɔkɔ bantam ahene hɔ ne asafo hene hɔ kontre ne asafo akwamu asafo ne yɛ akwamu ho asafo yɛ akwamu ne kontre bibi na afri sɛ wɔsɛ bɔ ho ban ana yɛwura japadeɛ bi ɔhu sɛ sɛi ɛnya wo bamba wɔ sɛ ɔkɔ na adantahene ɛnya adantahene ɛfɛ no adantahene ana adantahene ba yɛ montie ne yɛ paa ɛne na dadeɛ so abahene na ɛwɔ sɛ ɔkɔ no yɛwɔ ɔtumfoɔ hene te sɛ biribi ni na ɔtumfoɔ hia kansela yɛwɔ tufoɔ hene wɔ hɔ ɛkena advice ɔwɔ hɔ yɛwɔ ɔtumfoɔ atwafoɔ hene ɔhwɛ ɔtumfoɔ ne nwia ne whole lot of the ɔyɛ so ɔno so ɔyɛ much of ɔka security personnel so no more or less ɛfɛ so ɔtumfoɔ hene so ɛwɔ gyase hene ɛwɔ hɔ yɛwɔ nifa yɛ asante awisi ahene gye sɛ ɔne deɛ niwa biara su ɛkɔtɔ no enti na mbɔyɛ na wɔsɛ ebu nso superior bebacho mekia wo Pia. sika dwetɛ so pia the second in command of asantema pia asantema awisi ahene no wisi nyina ahene ne santema mpɔ hene na sɛ ebu nso pia ɛne wo bonkum hene the stronger part of asantema bonkum hene tafo agona na asumunya hene na entrema ai asumunya ho asumunya hene ya wo twidon fɛ ko ho yɛwɔ gyase ayɛkoɔ so ɛwɔ hɔ yɛwɔ mu nyinaa obi adwuma a ɔyɛ ɛno nti sɛ ɔsoso yɛ sɛ ɔhaw bi kora na wɔnya kɔnya ne yɛwura kasa wo kɔpɛ ne adwenkyerɛ ɛwɔ yɛwura hɔ ɛti kɔtena bɛdwam wɔ asɛm ne yɛwura tufo hene akasa saa ne yɛka no anasɛ mene tia me tufo hene akasa na tia me tufo hene agi ne nase mpaboa kɛseɛ ade ahyɛ me tia me tufo hene ni mamammerɛ ne yamane nti ɔmɛka sɛ me no nkasae because onim neɛ wɔka no onim neɛ wɔkya bɛdwam a wɔka ɛyɛ na mpɛ sɛ mɛkɔdi because ɛyɛ mpanyin sɛ nokorɛ saa nso so ɛna sɛ yɛ ebi a ɛyɛ biribi na wopɛ sɛ woka na wonim sɛ fɛko weye wonim ho hia na pɛ sɛ woka ade a wɔsɔ woka ne sɛ mene wɔ kyea me akasa na wabɔ mu ase abɔ kyea me no sɛ wote wa wɔsɔ ɔsɔre na abɔ mu ase sɛ mene yɛwura a sign of respect to the throne a sign of the respect to the throne ansa ne abɔ kyea me din ɛsɛ sɛ bisi titiri ni akonya hyɛ tia me ase dɔma akonya hyɛ tia me titi ma akonya hyɛ tia me ase frisa was kyerɛ tia me yɛ bɔ tia me din kanea ya ɔmo nya sɛ ko no mu ase na sɛ wo obi ntimi mo ne mu ase ayɛ mo ndin ɛne yɛ mo ne din kura wɔ hɔ yɛ bɛka ne sɛ ne nananom akasa ɛno ano ɛsɛ sɛ obi ntimi fɛ ne di ma tia me
Moni Moasi, Abra Abudin, and they was here Cassa, and none of Macassa. Today say a young from Swokers here, say, Obeko baby now, Obeka say, oh, mini Nana so Sakasa, many a young from Swokers here crowd. Nasa Ukraine yet Michu de Bian now yet Michu de Bia crowd, yet Michu who de Biana. Yes, sir. And then I walk car, ornament chassis. It's a yeah, and you must said your work idea. Sabi, you also want him uncle Kubisa, so I say, Atia Bisania Semono. Oh, it will be Kanzi and Kabeti Mokakubisa. If there no criminal, or call no, Sabi, dear or no crowd, dear, dear, could you be crowd, O man walkers or Cassasi Chiameso. So wakwa sabe santema mpoine kasakro kasasi chiameso bantuma kontrene kasasi chiameso asumunya benkum ni fa na atafo hene wo nyina kasasi chiameso nti wo se ne ho ase wo kasa so wo abonten na wo pese wo kasa unima osiminim so obi kire wa wo nyamfum so abonten de no se wo kura wa ntie bi kura de abonten na nyene bipeko anu wonu guo no ensem fata Chase woman chase emre bi hukura dua bi humre kura wo amamra ni amane ye chase de mo kan nyina nye saa na mo kase no enti abuziafo we na ye nua bai wo ba ya chase wo betwe wo madwene siesu wo se sabi obia nu wo sika chase osantene obia nu wo sika eche sika dwawura enti se wo siko se woni sika o se usua amamre no se nanu ye nua ba me ya waye Asante regional minister na me the video bi kwa abonten so wo call parliament no busa say Asante man amadodo say paramount do say na wa Asante won wo ye no si on the oni man mamponte won the wonim e no mka chen say ese wo hunu na wo be komenhia ti ese wo hunu nti so ye minister o na wonim a wonim so ye MP wonim a wonim ese wo sua nti wo mkra parliament ko mka chen say ese wo sua ese osua nti we de ade a ye wo ye santini a wonim na wonua bi kire ye nyina ye tie ye bia ye sua bi ye pabri ni ye tie bi so nti na bia ya menyo bia na oba na obeka bi enye se wanyini nti na kire so wonim Asante se ye nye saa na tie obi anyini enso na so wonim na wonim Asante obi kan watie ti we na ma ne nua no bi ye ne amon sem ne kire ye maame but se de ye kan ya so no koto ni padodo na o comment se won mo da wase wo so de a che wo ye nua no ma ye saa no why maame Brady enimity, always say, if you are single, then you say, you trust her. No, say, chia. Ebia, me casa, and a baby frame on office, Casa no crano. No, da. And 2 years. I say, you say, you come, fancy, you come from about be so. Ebi a wakuma bibi efi said na emom se onye bi eyem so a se ohemba media nim se ne oka ne nsem se oyo ohene ba no ene ne wo so sua amamre ne amane yi sua ne yi ampa ebere mpo a yewura dan so abia onya set no popa no na ofre wo ebi a wona no ni mo na so timi frɛ ye nua be mamrantie na wodi asumgie sem temu ni ma ni obi a na mo ne number ebi a make we need the reason number wonya wotimi fra Asantefo nyina Dabi eti that is best option see in mamamra yensa amane no kre tedi bi enim so wo kogina mu de ama no Dabi so tu fo nyene Dabi ko kasa ana yesu yeto no enim se ewurade isimpia royal majesty tumfo setu oyede no obi nyasem oyede ene obi nyasem ewurade wo wontintesu omo na no ntia obi me no kro die ne pepepe yo no odibu na santeman adwuma den twede ewura ye opempum to ne nkoso ye hwe konfano teaching hospital ewura nko obi Dabi na so santeman ho dadwene na no nti ene Ghana ma ho dadwene dan shiti enne ewura tu ne hosi ho sese ni ti bi ese ne fata no be ya ma santeman so yenya ba bi papa ye be wo e beda
Enya be fofa ya le ni bukura din ni eduru hwa environment na ho beto ye. Ana wo boro mo de masante man koso ni ma hodo ewura ye. Bodo kwan juice ahodo companies estate ahodo ewura sisie. Gated estate. Yeah. Ya wo de boss santiman enya se okopra bon a. Enya wo yi no. Udu prabon a wa beje wonsam. Udu Onya prabon. da agia onu obi di benya se. Nsi ni tam kra wo sa. Ewura so bro so se woni totofi wo bi se bi obi wase. Ewura metie simpie bi aso. Emie na no kra ma obi din se ni pasmes me ne wase. That's so nim. Sana juma bedudi. Emprepi wa babontin. Ba mo kotoko hinedin. Ana pacho bo mu asema. Kafra, pia nana kafra. Na kasa di na so ye kasa twitwi, kasa fin, kasa tantan, kasa mfaso biema. Nyakra. Kasa mamabu. Emutitie, ema wade emutitie, ema abusie emutitie, ema dofo emutitie, ema danfo no emutitie, enko an wa beye no de ato. Na so obi biala ntwi nanim da. Isanse. Asante sebi. Ne ho odoli nti ni panyina ni sam. Na se obi fu se opasum dia. Mebra, wo baby asebi eja to. Ni eduma ni eja se da. Dabi, ene nan ko wanu mu kraka. Ni be na betra bonti aka so ne blu ni bi wasem. Ebon ni asante e baako. Ebono ya yetachi ma no. Oni asante ayokofo ayoko ni ayoko nka se duana fo mefa nkodi. Dabi. Ayokofo so ena yenua yewura ni nwie kuma ene na atachi ma hene. Nokre, dabi ya. Omaka. Na atachi ma hene kontra bushi aba bonti. Omo yenya ye hunti asese. Yewura kura timi fata da fo fre. Nokre. So gitumbe de se. Omo ni yewura de. Bibi biele ni ho no montem. Omo kura ye bibi o timi ko yewura ho. Omo kan ne bedwam. Omo se asi so akira ye ka kira ye se. Enam yewura kura no, ne nyuma panti. Omo kura ne dachi ma elsa abre yewura biu. Kan wo. Sese. So ebusia no kura no anase. Empanyimfo no mba bonte be kasa bi kura ntwa ya. Kire so omo sa kire se still kasa no kura bi ntwa ye no. Yedie enimsi yewura no. Na ere no better bonte kwa frɛ prince won tete chima akonwa so. Ana na kwa chia me yawo nana yemampo mu den eye. Yeso ho dodo. Ana kwa chia me ametra bonten emedi obi ate. Nana kwa chia me ametra bonten oni ni nya asem 2008 no. Na wo hu se ni panyi bo fu no nam na mo ye twa bodom asem aba. Asem aba ye no. Onu ankasa agitu mu. Kisia Council President onu nyina na ata chima hene eka ho bi onu mpa chopper sa na tie nti so bi fu se ohene bi ne yewura esimperial superior majesty to fu se to asemo I was konu mom ne konu dwa to anaso bieba tie anya za di azamba ne yewura no obi wo e bi no onimu bia akra oba bia yewura no obi onimu bia oba bia e bi so yewura mpo no obi wo ntopa asantuma na eko anya yewura na eko dabi enu nti kotoko no a eyeye ade a eye krade esi wo se kotoko na me no bi etu na bi abihye tu kum apem beba jasante yeye dom eni ti yewura no nkwa kon abra sante fo te ho debi eti yewura de onim de akoso ono nti social media so onye social media ken onye blogger ken dabi yewura de wo so okura fon obedwom dabi wa hafo so dabi na yewura kasa na ebi ansese ne nche no kasa tie onye dabi o kasa bene hwe na botsre hesibi o sifa yi na no mako on kasa mpontiem ana se ara mu se sa yewura we me misum ye me bon eti bia basi e chenya ne se yewura na obi biale ni asem kotoko hene dabi da chia me no obi ni ntokwa. It's as a bantam my hand into now, and moving to say, or Santopa. Dabi. I come here and now moving to say, or Sayuraso and Topa, Debbie, Ubian Timmy Sayurasa. What a chera, the woman with the boss. That's right. If I send you a there will come a fast come. What Timmy Coffre brokers. Any or more money saddy. So Ogoro. About Dean Tem. I can't say Muguni Puffy. I told some Nida Brabasam near Kuhisam Conconsasam. Near the Sadiasam, and in some one, a silly Pacoma, then I might, I'm Cofana Betana.
oba yeso a woto abu ni mu ti akonyom chese omu ni patitiri bia etai kura nye onya so ansa chese awu se bibia na nkyerase mu e woni yemo e bia ewura ba danso abia ne yemo no ope no kure na so asemi course a bamafo binom ne omo fro omo hu burufo binom omo di atama die na ntese na enipa wo hene na sabra free bemfi na asumie no ya hwe manhwe nta eno so twetwe aso na mpanyi kura se ebu so na nchia nti mpanyi na gusa ade no achia so mu achia de na sunya mu nti ya de betumi atere no bibie no wa fom so na mo ntokwa ne yakone de eya santimfo bi a free se da bi ya de asantifo ubu ye ba atiase o ka asem so atiase ene yeso so ye nkrofo bi ano wo ho e won kontompo se mi on peso ro ne na bra besem bi on peso e kato ena na yi worma no ti so bi suye se e ya de betimi akofa we na abade e no kore esan se abufu abam no kore ne mo kwa na e be se fa so ka no na kwa achopa maya o se ka asumbi o abra sa abranti ateni odi ye won and atro odi ye kasa tantan o keka nyina na wo not anode na wo se wi asa mama ne de ne sabonku anenti be de me e kan se asanteman ye no ye ho omo bia kan ama on fase bi tirimu pobi ama tuyen etirimu ama ya santesem e beje mu da bi on se mami mi ntwa no on se fan se e ba ne se nanka bia fan se me kura na me wo na me ko bia na wo kasa be ya kasa do ni mama mre won sa de ba bia de na wan fan to be frato eno an se wo ka no wo kobo chia me edin wo ba bi no meka to se mesre se ye na amafo ye wo international wo ye sie ye ntem wasema ye nka ye na amafo asem metwe adwene so se ka ye nka ye yasem now de ye chia me din free mesre because me nim say asem we eso chairman no wanu to say preko no to ye fanko enye basre don frɛ wa ye fanko bo ho so ho eti kanitiatia ne say opani de o bia de oni papa wo opani say mo mnantie no maba wa no na me ne mo wa asem tie so ho na me betum fo na say ebra panyin dan so abia o ye nya panyin preko so ho na on se bufo ba eni mu nyuma pa eni mu wura esan say esase yeso ye mpo e japade ye ho pan e japade no eni ya bakosem e japade no eni ye ntetiye e japade no eni amamle ni amane e japade no eni ye kasa ya ho busuo ya ho fade a ye fa ni nyina ye japade na nanom de ya hyenso de maye eni ti ade edi mu maye sikadwa eni no ti sikadwa so ye ma obi bia la kwan da bi and the incident ni mu bi no and the incident ye niam bia na ye no a ye ka nyame ya de afto kakra esan say wasante semu e o sentifo wasante semu pia enenti yesre obi ase kasa bi kura tia ya ye ka de tire bibia na e bebu pa be se ade ye ka de tire bibia ka e bebu esan say eni dia ma entity ma eti ye nipa koro na so nipa koro e be ye no nti asia ba ko beba obi eni lemu ketwa eni lemu di odi ho eni na bambara ono so ni lemu pia se ko basa ya bia en wa ono bi wo twaka bi no bi eni ontwontwi bia na emu asentati apese ono so no ye pa e na sante ma tina ho hwe ni hai ene de se emtimi masa enti masa aha tati ade udi ule machiche na odi osonso bunua wono bunua kwai na tati ade chiche ro twa hwehia ene keto akura to obedi ewe na ade achi nokre mami enye pe mami ese de ye woni ye di ni na afutuwe ekoma ye nuanom nyina no a wono mo kasa de ye wo so famu de nemom sabia mu yete ye nkase ye kasa asante asomasi ye mekasa ye de nim na ye ka de nim ne yakofia kobisa nti ye nyina ye mfanya de suade se wafa afon no camera no nkire se sabi menhia de ama wadwuma se koye menhia omo menhia authorized media ene bia bituma kasa opem so radio eno na wo
ti se bibi ni a o metim dia fa so dia ba ye dia ye ne se ya sante 17 ye ya sante ni ti ye nyese obi na ese ye meye ana ma me mebo ana asam na me nua be ma di onim die ne nya sa chechi mamo tia eti ye nuanom ntia se we nye manso twene mum onim bibi na obi twa adwene susu e kwa fa so kan no anya oda ti asem no wo kan wo no na wahunu se be ye chena bi onkonko obi fi se me kasa ne ya me ka ne di emfum so bie ni metre won mo isa sa me ma obi mfa chiame enkusi baby emo na topre ene di ensi hunu tokro bie mu a me ka ho asem enya nto ho de oto me ho a ende me nyama asem na emu ma wo se di eni di ya asatifo di eni di ma ya dimu nokre ya dimu nokre ene kotoko hene nokre esu ya santime me nyama me no na tete yo kotoko hene na tete eti en fie kura ya mokotoko hene di ho utimi obo na na beti an sisi ese I want to then I do push since me as you could no asem abre to for hene ho abere wo sante ebisia hene ho ye wa sante bonkumi hene ho ye wo chidom ye wo nkobia tese obeko no mu bia mare ne obia woni o ejase e dia na woni bo abasa mu nyina ho a champion mu nyina ho ode dia yemfo bi ntoto e wa asasi so odi ni kosi enkora totofi wa we untense hadwen papa hadwen avoni ala say hadwen na ngo se wura babo ndia be kasa pe enya kura enya obia ni ho betimi aka ye wura ne kokuduro no in fact se enyo no cheche na santima no sa ba ya kasa abredi kagana fo mo kuma santifo nyam yo esan se ono mo empese na so de wase ya santifo en se ka ye hubum emom ebi ase me kasa makasa no be kasa tene wo so office bibi wo mu na chi aya ye wura dan so abia fache me na so anu papa masma me ka no mfum so ye dabi emom ebi me ka se mi mu a anya wo de na ese se bia beka na ma ye onye ketu so a me bu asante amamna ni amane na obi tene wo wo so gitu no me gitu me se bia me kasa fi bi de kire wo fache na so bibie no ha me ka ya chia bia me ka ye bia me de tene mo asante amane nti ya na won mo kakra se machine no akatapila na ye di kwan no won so wotimi oyi kwan ne ba obubu ne ma bebre tugu na so ni yiye yum ntia enso ye be wi akire ne nya kwan a ye de ye fa so ho sa na tie nti aza abra ewura kusi obodom bi di ade ewura kusi bodom be di ade afin se 1763 mo ko baby na ewura ne ba ye no asante no ye japadi a ye ton you go do aye wo ani e wonya de ye wo no ye de to tuduru ye pentokwa ti o sa asante kotoko pentokwa o so obo anyam nam di ka bo no obo mi nam bo ni bio pia wa me kasantinia on kan buade pa santifo buade santifo e won tete e do ni pa obo ye nche di pemu nche ni pase santini no masem de bia we ye mimia o eso so bohu se e ba mama ni amani mkura no ye nse na so sa na de atete taba na kusikudom obodom bi di ade oso opasumdwe na esa sa asante no ye wo chihye ye wo ho ye de echechere asante mani nti ara opokware ewie na didi na kusikudom ne bae busa ho se di nti na kusikudom ye tu no de so because na ye japade bebira na pokware ba wasane wo mia ye wa wasafo so o nya independent onko wa wesi amenya ni ajepo se nya independent so obi aye de ope eti na kusi kodom ba ye no e ma sante ni be ye a bit of week e ba ne be ye mere because as obi asori ya de ope no ye de ope na kusi kodom so nya se wa anya de won de o se kun no ko ame anka ta be pa somdwe na so e ba se tumi e de ma hemfo asante mama mera ye constitution no tumi ani e de ma hemfo no na kusi kodom ne be ye afi e fa ye ne nkura hodo
entem ayon ko fa ne ye hye ya on ne be je say bibi se falling minister mo ne ada on be sa ne obeye ni nyina afei woni nkura hudo na so ebe ka bo epoano fo ho sei no oni abrofo no ya na the glucose colony but say ya na say tu ne ba sa abde ni biwa ke ba sa jimpo ano asase ni na because asanteman eye dia eti esa say wa meto asuntim asantemetu esa say wo ye hyehyɛ ye ne amamma ne amane ede ye ne emenyina oba no wa di so a ye ne wonka ale ne ede tete santini bia say di amamma ne amane ne so di so ye so di so amamma ne amane say asantini beburu biele ni ho abetimi aye ohini bia esodom sanity so esa say woni ano so ka ohina say and it's not to be a bit more. Almost so many are no be calling out no than tankers yet. They are just one kind of room in time. Of a self cocker more. And it's here move a mamma near money. Hey, mammy confused. And now, Monsieur Obi War, America baby on. And walk castle or castle in Nana or Yan War Affairs and I who say before no walk out say America. So we are member and if you are cruising in a jabetum ever bo. But you come or say you come especially Ashanti because of Ashanti kingdom and Tokosi Ghana because of more culture and Tokwane Yeduma. Or catch them you was it more tradition more of traditional values in Tokwane Yeduma. Sanokai was it more Ashanti region tea as Ashanti kingdom tea and Tokwane Yeduma. You run away your body a man. Ghana I won't any enemy ye pa na yem say nipa do ni nim ye huntia I won't any enemy ye pa mame you say edro bedu atrema se mpa so yetia ene won masel breka kraba che ye na wo hwe comment section ye won mo bodi as obia so da wase akoso ya boaten wose nani age se wate wonka matilda wa ha aristo say won nani age pa ene ye wo kwa comments ni bebre mame wo nyina so mani age se ne Vivian Frimpong was in the near just what mammy in Kawa say. Auntie, one more that was ya say, Udia na ye press and viewing in item. Mafia Sikapa, almost soon in us, what that was say. Yao bang. Timami, Safoni, I say, or many just said, I mean, was Wabbit and some wami and won't know. Dinner to important, if it's a non was a pen whom dinner important. Miss Mijana, Mada was say. Namada was say, was already a man, now watching was anti mounty. Na wa say obre me da se pa mama nya da foforo bibi kire madua me ba ho why na wata was akire kakra asoso me da se pa mama miss me da se we me da se we bye bye right ti abusia ye ma me confirm love wa otie ni ho otie no na me ne no abeche de wono so wo edima asante ni di no confirm love na your friend comfort just any wono asante asem de wo de fa bia de be fa bia wo ho asem ya no busa se ya no okura buku bia na ene ya ma ne ye nwanwa no wo nkura buku bia so wo nkura buku bia ene won hye da nyini bia so sa so ene na ya asem se be no be ma say yenti weni ento aso. Did it mean it before that, or you just made it mean that? No, it's mean that. Before that. Before that. That's I'm Ashanti. I'm Ashanti. Somebody don't shoot me. I'm Ashanti. You can go to Ghana and ask them what Zagaza mean, and they tell you. Gotcha. Yeah. I'm the goddamn sugar. Yeah. So if I say Zagaza, I mean, the bitch shake your ass. What you talking about? Right. Beanie Man was say one country be as Oya Santini. Right. Afi yem story ananka me be na interview be fam. Oliver yem fa to ba be phone line on. Oliver Vama Wovaka. Samo kai no. Aha, me no kase se ai. Kanda pa e man is suit to be. Suit no the man no. And they wo matu asheda. Na wono akro ya ukọ parliament ya. Aha, Oliver akro ya ni ukọ parliament ya. Ene okopie mu ho ne nsem ye okokekan. Na ye kunina na ye fa course no so the firm. Ye fa Aristo was Aristo akwaba. Yes, sir. They were coming.
Miss Wakumi. Mm. I mean, our friend, I'm many aje. Oh, okay. Miss Medasipa. Come. Or in a dinkomo. How much I say, will be near my from ne, Medasipa. Pia. You go back to politics now, That's right. Medasi. So when this is for Aha. and near Oba Bessia, Aye. Dear Temsa. Now, catch Bema as a parliamentarian of Ghana. So, you're silly. Hey, anoding. What is it? Asantini bad to be cancer. David, yeah, we are well coached. I mean, we can't show him. Hey, we can't show him. I'm not doing. Hey, I'm for so woman where you're very uncultured woman, papa, where you're uncultured because I dear why you knew. Send your Okana, Mahama, so is supreme that on train is supreme. Nayan power about you. On train, na vetting for so one and the orchard. You busa was some back is Kanya de Ma Utria tax derby, and derby. Although we come wine, or do you be diagro? Or the Lipan, not to say, not Krumha, Tina minister, you discovered 2 tables and on your fraud. Hey, the Walanka, what's your best? Had been a papa near Mutas or Margin, Jimmy, you see, I do, but Unti, yes, you are you follow. Medasi, you. Sanity. I mean, catch the Proud Africa, be reading the messages, bound. I Proud Africa, yeah, Proud Africa, maybe I should be a man to Cassia. Yeah. That's right. Medasi. Right. Okay, Eti Aristo no. And Eti Oliver Maovaka and the parliament now washi. And the parliament now washi. Now, wako parliament could try to run so page na 7 okayo he. A 7 okayo one ye. Or see, so all the monies the ministerial appointees are being asked to pay to the appointment committee just to get approved. Are those once not affected by oral one kind the pages nam kofadi one kre. So but we no odi atro. Yenti na yankuyanim. No, unless I'm Mr. Chairman, I will do response unless I'm ruled out to speak. But I'm here representing my client, and it's my duty and obligation to ensure that he doesn't run into any challenges which is not entitled to be pushed into. What we want to do is to ensure that we don't end up making statements which will appear to incriminate us and violate our right to self-incrimination. I will, in a moment, allow my client to make a response, but our point is that, yes, we made that statement, but we are saying that it was not intended. Honorable Chief of Staff, are you doubting the integrity of this committee? No, I don't know where. So that is why we are giving you our words. You're very well. Why? Please. Listen, so what about? I'm in call line so bra. What dey yen call line so bra. Hello. Hello, this Sheva. Yes sir, me mo akwa ba hide the reason show so na boko there. Yes, you hear what happened. You didn't come on to pay my inti or chapa the buy. Mimi chafa e ha madwene pa ni say. E ha madwene pa ni say. Ye nuanu amugu e fence coastal area ho. At that time now omu konem no free apam the one of 1844. E kabo na omu nem no free any omu amu fifi amia nyina be buy Sagrant War. Ebe to share Asante so ma Asante Empire. Eguye ma ebe Asante Kingdom. And yes, why ye nuanu nyina that time omuta Asante nti na me ntia se dentina. Those dey no mo pay fa hudie no munya fa hudie na obehu Asante sa Asante fa mo man beka ho. Wa bra sa afo we omu pay asem dada. Ko fo mo pay asem woman the share chire ema omo ani mrofi any Asante fo kun ye de bra Asante fo person komu gu Asante kra na dentina after we no
asante sa ko bebe ka ho se omu pepa ho di ai no be ka ho de bia ehu de ekoso aban ba then so se bia asante man pa be peja pa de oboa omu ba omu petum nya tum ne mfiase omu be kan sem bia se de omu pa asante man asem then so yetia e be hu se ahine bebe awie ne ehu moko mu de wula asante man ni ensema nkofo keka nyina ayese sankofo ya na me mentia se denti na santiman ede no ho kɔbɔ saa afo ise omu pe freedom wa bra wutu baby me mentia se me bi fi kuma se boshan me nana bema ene ye friends bantwa hin the third one a woman nana me nana ye friends James so ba woman nana aproku me nana aproku na se for ene ye enti me mentia se e bia me to medwe saa de bi konkofo no mpɛ asem the hater ebepim ne ada opim so years against one 150 years oka sasem no se asante oka ye etiminti asese dentina asante man dini ho ikobo konkofo no wo ye dem nipa on pewase do be ye bia nya ne fe se eno na efre ekuru bi se morning call ekuru bi efre ne morning call ho sa abre no na nano video kra na yewura ka no work no ye nyina na ye nyina atwe call bankurum se okay ye beti ye ma ye wo ye man na mo se ye nyina ye nchichire man se te ne de wono wotumi no obeye se na wo so wa ye se ye wie ya na asem na dane sa na koye yo sa na de no koye nti enya sie wie de kwa ni me kire ni se nipa no omumpa yasem aya fidie bi no musumye they don't know more from Kwaya Sapam there for 1844. The born of 1844. Because of the Ashanti. I don't Kwaya Sapam no. Na didn't know what you be, no be a Kwaya Pam say, you go fight it as Ashanti. The Ashanti will be fight you. Now, the end of the day, come Mama or kitchen or cockatoo. Now, the end of the day, now go for your Sapa say, your friends a Becca Hona, your friends a Yantia mine. The end of the day, yes, I will call. And so yes, because me cancer abakose me yana na mu me hu say yana na we chanta wodi asanteman kobo mu ye yesi ada no opim so kan we say asanteman ahimfu bebrebe no abufu ye omudwaye so omudwala yes omudwala omudwala bepim na uhwede omri asantefo bepim no do hwere omri asantefo mama bai na appointment yi for appoint me na asantefo ze ne wo I mean, I have some the answer. Kakra. I mean, Edia. Media. Open so on fund in Nancy form. Massa, one betty, mum to no munya woman. One two almost see our development because of Santimemo. A month for what which almost come to Munina will be a back. Cause Santifono, no, I be paying. Because yet 150 years in Oma Meshukumasina, National Nature, the Kumasa Sai. 80 Bibian where Pessa see a year and for Bayin to me. So, a bit yet, I'll my Groko Mumpayasim, no Baba Johnny. Now, I didn't because son was open for a Kayano. I buy no bedi a crumble, Oma May says from Nema ye. There be an uncle for a video, no, there be the attempt. Now, be an exception. Now, I go to a diabe. Yet, Chinko, as Santimaya, who fighting for freedom. A uncle for you, a few, a son in Quato, and Quayumuno. I then a such a chinko for Tia Coton. Away. If you say anyone, at Debiano, not they say yet. Anti-media opium so on for Nancy form. Okay. Medase. Yeah. What do it, Baba? Why? Medase. What do it? Okay. Eti, what can some way na me more video be ebra yana na prempe a return ye na the whole country na a gan a yasante. On the you know the whole country but your video ye pani and was. For Dentina Santini Biaro 2 for Canity. Detini, Asantino Dican use 2 for an ID or 2 for. I say or say Ajman Prempo Tosumino.
ɔno ne Asante na odi kan a otumfo na ɛka ne din ho nti efiri no mo ba no na Asante ne biara obebe bia no otumfo ɛka ne din ho 1935 that was 31st January 1935 ɛna otumfo sɛ wasɛ agyeman prempa ɔtɔso mienu eyusu edin ana title otumfo no ɛna ɛbɛka hɔ no na